Abusan for Opemsuo TV ni Opemsuo Radio ni enne ya bedru Boamang na ye ba Boamang krodua mu ha eye asemde ene asempa ena Boamang manfo omo atie de nyina ne se enra ena krobia asante kodokon no tumfo se etua bebio de ade wo no oma kwan ema Boamang odehye branti a omo ayi no obesu ayesi bibi e kire no se omeye Boamang hene enti amamane amane kwan so enne ena Boamang na nanamate nkunwa omode odehye branti ene wabe Boamang hene nana Oheneba Adu-Brade II e kire Boamang manfo nyina enti ya wa ha de ebekoso bia no yede eho amane ebebomo yede hu mfoni ebamo mahwe amamre ne amane kwan so ene ya omuyi no akire ni Oheneba Adu-Brade II entumpan nananom ebesi so obetena apakam na watu montenem akotire abatire amane kwan so e de akire omanfo nyina se ene die wono ene Boamang hene enti obia pe bibia amamre ne amane kwan so ensasesem bibia esebia no ewo se omoba ahemfie sanse emfinhie aduonu de kɔ na aduonu no mu a ɔhene kunya da mpan no ene die waba a wobɛhwem abɛboa ne maame ama Boamang kunwasem ahensem ene nananom ensesem nyina atimi awie pɛye enti ya wa ha na de ɛkɔso enne ene de ho amane ebomu Opemsuo TV ni Opemsuo Radio ni medin de Kwame Adu Jamfe Kumani.
Yeah. You are here. Jealousy. I'm in shock. Yeah. Jafo, I am telling you now. So me ba no mumu ase na mumu ase na enkontem ewiem nye wadam ebro ewiem nye yo na no madam ebro aya yenia ya maame nana akuapokua enura na ne ba okosoaye akire wukunu aya wa polisifo a wo afigya ha commander ne di nkai omso mpeso mbechia wo ne yeto aso wada mebru commander ka ho CID 4 ka ho apesufo ka ho omonyina se ompeso mbechia wo nombe mo akwa Gatwa no Roda mebru adonten Roda mebru hia wanchene Roda mebru dukro sompa bapeni Roda mebru wa uchafo bapeni yene otumfo eya wo maane ukuru na henkwafo sombe mo kwa da na atwafo na one na busua bajo ye ho atwafo mesro nana akwam akontre abusua pani mi ada mebru nana akwam mi wa mesu obru nso ye kontre ensi anamu madam
wada ma hiama nkyere wada mebru hiama nkyere Mira mesobru nana nzongo Oya trabe Mira wada mebru kusase ona da omano Mira wada mebru akwam abusu apani Wasasa na jaba obamu akwa aba wada me
da otumfo so ase wani mo nyamo a wo mu di share me kankanura abusua nyina ase aseda etosu bio enso koma na nanu trangoria tuturu kroma nyina wodo bibia ase obi ada aje a wasai no obi abra wasai no irenom a wo mbeja me aseda etosu bio ekoma sabio santene ne yirenom wo mu nyina bebo ne chidom na adepefa ene yamuni akoso nananom madam meru moa moba wase nyame onhyiram bisa me da ayemafo ase wase ono wasada ono omame na hema sabio mosom no omaye muna makita no abepensa abrei da di pro yamobodi nananom nyina ayemfuni nyina wase nananom ayemfo so a abusua bi ayi mu asie na bibi ntimo ma nanim nyina wadamo ase wade fefa mu nyina mabobo ni chidom na maboa no afede mi hu de mi nkampo wayine se de asie no wonhunu ne a won kampo asam no agye ne nsam aseda no a sese so na mi hiya ma oman Boamang oyine se mu nyina muntie no biye kofia onfa nko sabi empani se achacha sabo woni ma yawodea sabo wachinso a eyewa awodea Boamang na se santehene opapa so onfa mesom ne yirenti wasemoburu wande nkaba mu asomdwe odo kroye enti no obaaye wasasamo nyina momo no na onye nkabo watimi wakamo chirimi de wasa obi anyi mfiri mu ye nyina yenye nkabo mu madam menkoa mintimi nye ntimi hia oman so adwen oyine se de adro no ono nkoa na hoɔden entumi nye aje samo so ma hoɔden aka ho bi tire osramo watimi wakame obi anyi mfiri mu na mu nyina momo no do timi nya Boamang yi na nkuro no ebinka santehene de binka sikadwa na ni munyam no ebinka ye nyina ezia da mase bebre na nase seni kejani aseda ye woka nyina ye aseda ene wodeda mo nyame ne sabanfo enhyira obia de obia hwere bia nyame nhyira na wase adaje a obia sai tutu sika obia sai no wahine se nyame enhye obia na mu na otwe se ne sabre na obia nya emo ho wonte se me ba ma obia wahine se wone de wa ma mo no nko anwo empani se brecha achacha teacher ni nyina ayacha obama Boamang kro ni nyina anye ono nko anti na obaaye obama afija nyina ti na obaaye se bibi wo no obi ntiase a me da ho si chiame so na tumia ye nyina badwendwero fefe oyine se madam mebru se bibi chia obi dida si man obi di container si manye yenyi mfiri mu a madam mebru ontia na wo mpamo si achia me so oba ba hwe ne wo kansa yede a obaboa echese ye nyina ye nti na waba madam mebru me do bia se wohine se wada obi bia se nyame nhyira obi a na me ne abrewa abesora kofitiam na me do bia se oyine se de aduro no madam mebru obesore one na brewa ebesore akofitiam na obi biara o papa se obachia no kwampa so no madam mebru epro no ebie atoa ma obi a hu si achia me fo so na bachia no wa amamra ne amane ekwa so madam idas na chame mira ewie me do bibia se na ayi ma so se oda obi biara se na asam no kura wo hunu ne won kampo afuni mu de twedi ampo na me ase wose aseda di nkan koma twedi ampo nyankopon
So that toss me no come on me a mirror or 2 4. Was say as a day toss me and so come on one Casanira Opemsuo or 2 4 set to 2 other bill. Minasante ma Nasi as a damn comma Nasi Madame. so that toss come was say the toss will be on Comabus your penny Najase and then a bush your phone so phone you know and I him out for Munina Sedan Comma. the toss on come me cramo fear no na o madi metia bepemone the make can say they must show me mu bia no nyam nananom enso manem Nananom Madame Rebru Mwan Casamokra was said the toss will be as a dan and comamo and Palicia Pepe Hunti and the Church Bois. Sabi Obipo Nia and Fire on Quo. Until Nase at the Papa, my friend and I do the sum. Man in the Muda. there toss and come me my for say my adem dia de eko enfie and seni o chese o mafutuo o bibi o mbe boam bia o de aboa me simi do bibi ase na ima se ekroma fo nyina nyame nhiramo oba ye mfie miensanie afutu ankrofo de ma no ne nyina no aboaboa no tutu ne nsamanfo so no daye ena no de aye adwuma mosoma boa no na abedru de na wadru nti aseda etoso koma ne kromafo ene mahemafo ne mahemfofo nasi nananom abusuapani fo ahemfo ene aposifo de toso bi onkoma otumfo ahenkwafo ne mesoma ahenkwafo chese me bia me fro mu bia no omunyimi mu omu beboa me oyina yire se otumfo ahenkwafo oyina yire se ade amaya no aya ne sada ya so nanso osramo munkita ne saa na babi obafre mu bia ebi kwa ne nsu oto enso ne mafam na moba we kire odo to osramo odo amanya ama no momfa saa nkosi awie ye oda mo ase bana ya ba no ye ne aso bo ma ahenkwafo achiamefo ye ka ho ana ya ba no eye enkabomu ne wodo itema ye ba ye nyina ye ba ko entitimu bia nim ti se bibi chi wo bi adwuna wetima ba am yesusu enti no ya ba no enkabomu nti na ya ba eni kro no empuntuo se kro no ebe ko nanim nti na ya ba no na ima se sabe nye watimi enye wakame enti na wayi ne baba ayankabomu ane wodo enti na wabantu wasase nyina ayankabomu neni mpuntuo ni yampribi mafi jahana daache yewuachi sabi yesu yabu edimpa to wasra obi ameka se weye do obi ade baba na nimbia na yakoro ye ne odo ne nkabomu ntina obae se ba akofo ere adura egu wase firi se ba akofo sabi ore adura egu ntina wase mu nyina mo meka no na momo no na omubu amaman do bibias wase onihwe ka de oka nyina ye aseda na ode ma obia obi akwa na nanu nyame efa ne kwa asubiem wase se obi biara ekwa na fie mu a twedi ampo nyankopon ne nananom ni nkonwa sikagya kofi amwa obia na ofo obia nkoduru fie asomdwie ba ko tikem meda mapotifo asefi se de woma ya ma me no kra no me dwen wo kra menti ase ti me da woma city through police commander na sepa yo ye nuanu aposifo madam na nase ade amaye no wote nyina ye ne sase wo so da ye de obi bias da DC so ase nra obeta mechi tim don so ase wose ye nia ye papa DC nso enura wa ya de obeta nechi e ma de wo ye no ampa so ye hwe enu firi nura subosuo nyame de nhire nsuo egu ye dwuma de nyina so eno kire enhira Erade amana ba muto da e papa DC ase do obi bias wodo obi a ase ne Boamang yayi ohene foforo akyere mo nananom edi ohene foforo akyere mo Oheneba Adu-Brade II mienu ode wani afi pa Boamang konyansem
yɛ na nim fa ho mɔni gye ne sɛ o ɛne yɛ ani da kɛseɛ ama yɛ bɔma afida kwabre no bɔmanfoɔ akonya ne da hɔ akyɛ ɛnɛ ɛnura ne otumfoɔ ɛde wɔn yɛ hene tie nyinaa nkwankɔ pɛlumfo yɛ nyinaa ta wɔ hene n'akyi sɛ nyankopɔn ma ne nyansa koduro ne abotire wɔn bu ayɛn yɛ mfa gyekiri kuro yi tie ne nyankopɔn ɛde ne nyanko yɛda n'ase yɛde otumfoɔ so ase wodi nyinaa ne sɛ o mi di ne Siame kwam da pa soja ni o soja Siame kwam da pa soja ɛnɛ mo ate dɛ ne mo anya ɔhene foforɔ konfinhyia aduonu no mu ni mo nya ɔhene deɛ na mo ka o de yɛ kan ne sɛ yɛni agye paa na yɛda ɔdom Nyankopɔn ase the saint ni sɛ 25 years ago ni sɛ de wo kan ɛna yɛ wɔ fa yɛ nana ofiri mu me a make say yɛ bɔ ma de hyekan me maame ne ɔhenere na kwafo a ɔkɔɔyɛ na nakwa pokua begyina de me ba pani ne me enti na ayɛ atete me maame hyɛ ɔko wei anamo ase na ɔno so yare ɔno so free mu 9 years ni na nshranka awurade 3 years ni na yɛsi ɔheman anan yɛsi ɔheman anan enti no na nsɛm bebre wɔ bɛma adwane ho no na nshranka Opemsuo yɛwura santehene bɔ mu ase de ma no sɛ ɔde no korɛ odi no korɛ na odi no korɛ to baabi a no korɛ da na ɔgye yakonwa ma yɛ ɔgye ma yɛ mfrinhyia miɛnsa ni afei na Onyankopɔn abie kwan na yɛ nananom so abie kwan a yɛde asi ɔhene foforɔ ɛyɛ Oheneba Adu-Brade II ɔtɔsommienu ɛnura na Oheneba kɔsuayɛ na enra nsuo toy pa nti na ene so obesan tenase obesan da pake mo tenase enti ne eye da ye ni gye da kese ene eye sonkoma ye sanse ye ni age pa na ye da Onyankopɔn ase so me de eradwa kokua ye da mo anya ɔhene foforo na Oheneba Adu-Brade ɔtɔsommienu wo ya babunu dia na wo kan dia mo kan se de nyame ase fi se ahini no asem no na de by isi Nyankopɔn ama ne nsa so amesu anya ɔhene kro bi ɔhene nim bia no kro no tosidi isi ada na anya no nyade paibɔ ne etumi nyina ata na chi sɛ ba no aba no ɔmaboaye na mabunu su na e okro no enema bia nkoye no yenye epanyina no so de enema betu ye sɛ empanyifo ne bube bi sɛ panyini fia efie ebo asesa isi anya panyini anya no yadi agi ne diawe a like ABC that we say akonya etoye ne almost be 20 years to 16 years to 17 years ohini bi amai yenya hema ba ohima ne ba no se no se BBC na wo no so ntrance na na hema so yin hina yesesom ya gina na so to nim se na so da ne afi ba na oba no odi mpuntu be ba kro mama emabunu so ye ho atoye tu bisa me anam so ba no die no ya da sepe Mama ba cho din say me ba cho efre me fia sapon ene Boamang mo anya ɔhene foforo mo asɛm mo kan fa ho ne say ye ka nyina ne se ya da Opemsuo ase ɛyɛ Boamang yakunya ya da 25 years na osutia owu ya 25 years nie enra na Opemsuo ama yesu aye a ɔde Boamang ama ɛkɔ na abusua it is amrede yani gye ene yani agye Boamang ekwa na abusua yani agye pa ade fefa Opemsuo aya amaye yani so yada na sepa ye boe mu asema no ɔhene foforo a ɔba nso dia na mo ka kyerɛ ɔhene foforo a ɔba de eka nyina ne se waba yi ɔfa Boamang nyina obia ese ɔno ane de mu onyiyim ɔnka nyina ya mata no ho na ɔfo obia nhye ne yam na ɔma ɔmayi Opemsuo emrem no ma ekoi me krabehye no ɔhene yele na da ekua pokua ɔmma Boamang enye krabehye na ɔmumie mi enwuma ɛwɔ Boamang ye nka so ɔmo pɛn so ɔmo ye bibi se ye me wɔka ɛno tada so wa Boamang manfo ɔmate de ne nyina ne sɛ bɛsɛ mfinhyia aduonu ɛde kɔ na aduonu num ni ɛna Boamang ɔhene akonwa atɔ mpan
afem na amamre ne amane kwan so Boamang hima Ohene Nana Akuepokua one abusua mpanimfo aka omutiri apamu a omo ayi de hyebrantie amamre ne amane kwan so omo de no akɔkyerɛ krɔbea asante kɔdɔkɔhene sɛdeɛ amamre ne amane ɛseɛ nananom bonkum fekuo ene di animu edi saa amane adwumadi no ampa yewura nso agye penin na nananom bonkum fekuo nso ɛfa amamre ne amane kwan so akɔsrɛ ensuayɛ ɛde ma ɔhene foforo a wabai ɛnra ɛna amane ne amane nyina kwan so nananom kuma satan konwa tena so wɔ manhyia kodokofie no nananom bonkum fekuo di animu ɛde ɔde hyebrantie a wabam ɛbɛkyerɛ krɔbea asante kɔdɔkɔhene nananom gyase bonkum nifa chidom wɔnom nyinaa srɛ nsuayɛ bi ɛma ɔhene foforo a wɔbɛ ampa krɔbea asante kɔdɔkɔhene de adeɛ wɔ no ɔpagya ne ti ɛma kwan sɛ ɔde hyebrantie a wɔbɛ wɔnsi bibi ɛntwerɛ no ampani ampa ɔde hyebrantie a wɔba no enya kwan si bi kyerɛ ni nkonnwa din ɛne Oheneba Adu-Brade a ɔtɔso mienu Oheneba Adu-Brade a ɔtɔso mienu sese deɛ ɛnɛ amamre ne amane ɛkɔ so ɛne sɛ Boamang hima Nana Akuepokua wɔne abusuadɔm ɛne kuroma nyinaa ɔmo ayi ɔmo hene foforo mu ɛkyerɛ ɔmanfo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmanfo nso bɛhu sɛdeɛ amamre ne amane sitie ne ɔhene foforo a wabɛn ampa Boamang manfo etu de akyirem ɛnɛ atadwefo wa ɔmo te dɛ ne paa ne nyinaa ne sɛ amane kwan so ɔmanya ɔmo hene Nana Oheneba Adu-Brade a ɔtɔso mienu ɛnɛ ahemfie ha amane ne amane akɔ so ɔhene ade nsɛm atodwa ne nsɛm a wɔka ne sɛ ɔno deɛ waba sɛ Boamang ebenya nkankɔ waba sɛ Boamang ebenya empunturo ɛnkabɔ mu ne ɔdɔ ne biako yɛ ɛna ɔde ɛbaayɛ ɔno ankasa nso ne maame ɔhene yere Nana Akuepokua Boamang hema ɔno nso ka to so sɛ ɔmo mienu a na ɔma bɛyi ama ayɛ mu a esan sɛ baako fo hɔ ɔwɔ aduru a egu edua baako nso entimi nya kwayɛ ɛnɛ yi a wɔyɛ ɔhema na wanya ne hene nso so ɛbɛboa ama mpuntuo atimi akɔso ɛwɔ Boamang kurodua mu ha nti nɛ Opemsuo TV Opemsuo radio yɛ ba Boamang a na ɛyɛ atadwefo wa ɛda ɔmo teeyɛ ɛna ɛbɔ ho da rodi akyerɛ mansa ɛsɛ Boamang mfinhyia aduonu de kuna aduonu mu ne ɔmanya ɔhene foforo a ne nkonnwa din ɛne Oheneba Adu-Brade a ɔtɔso mienu Opemsuo TV ne Opemsuo radio ne kwa mɛdu gyamfi kumanim ɛne medin medam ase